Ena kakra ni Ghana yante asam de Ghana jomtuni a ogina brane Charles Kwadwofosu Daddy Lumba ba muowo atonsa afre no ene nabusuafo abayewura krobia sante kotoko hene ho ewo manhia kotokofie na momyen kohwe de ekoso ye ne nabusuafo nso ebetwetwe nkomo medi de kwame ewu animfo manhia hemfie Tuafo akọ yewura kotoko hene e de asem ato kotoko hene nim abusuapani wadaru mebru boudin na da ho adi man efrem abusuapani Kofi Owusu buan yo enade na ede mo ba kotoko fie ha na de asem na mo de to kotoko hene nim de ba ha se se ebretu atu ye de obia enim na we kan de until say abusuapani Asman wo fa asefo nso kohwe se eye no kura na asa nye no kure na abusuapani hu se no kure ne tutu ye nan ekọ me am tutu me nan ekọ ho na me hu se eye no kure na eye no kure de a ansa na mebie ma no a meka asem bi ewa abonte ana asese no na chese se ma otumfo se tu a na nana no ete okay na de obeka akire ye no ansa na yetumi ene abusua akohiem na ya ye ntotoye na fedie yetumika bibia pebia ene mode to sante hene nimu no asembe no waka akire mo asante hene de wose o may go ahead abusuan nyina nko ne nkototo no kama na yemia yani ne ehwe se ne de hye nti ye de besie bia no yensa mfamra ne metu nanim ye be ntoto ye nyina ne de abetu nanim he say nipa ehwam wo wiase nyina doso TV station ahodo so ene me ahodo asembe na abeka kire Lumba ne supporters ni nipa ehwehwe bibia firi mu ho de abeka kire Lumba supporters ne omo hwe bibia firi ho nyina ne se edikan ye da omo nyina se omo nyina tumi anya abotre na wo matie ye na seresi a na abusuapanyi ta akasa wo se wo hu otumfo a onkasa no ene de ya behu otumfo awie enti supporters nyina omunti abotre ma obi anye bibi empre ene ompre anase bibi sa ye wie ya busua behie mu a ye de beto animu bibi ewo mu eye ne ho nhyehye ebra ye de besie no bebi a ye bedi na wotwe ana bebi ebeye aye no mse ne nyina ye de beto wo manimu na ye tini huhu se aban som eno ye no kore abusua mate na de na mbaka afa ho aban bae bechia yen na wenu nyina no aban payfo omaka ende omaka so ombe so moye no oman ayie
anaasɛ deɛ oh almost so mo mbɛboa yɛn ɛnde ɔmo nka so ɔbɛyɛ no man yie ɔse ɔmo bɛboa yɛn na ya ye ne kama that means as aban so ɔbɛboa deɛ na yɛ tete sɛ aban pɛ so ɔma no state burial no nyɛ saa na te abusua mu ni mo hwee ɛfɛ ebia sɛsi ayɛ abai otumfo hɔ no state burial deɛ mehwɛ a deɛ na kodwofo so nye nipa oyɛ nipa ketwa the whole world oyɛ nipa ketwa nti megimedi sɛ aban so nya deɛ a obetwe ne ho afa ho sa enti yɛmfa ne sɛ sa aban ka sɛ opɛ sɛ wɔyɛ bibia wɔ nkran na ebi mpɛ sɛ yɛyɛ ne kumase anka wo deɛ he na mbafua so ano deɛ enka yɛ deɛ abusua bɛtena ase na deɛ aban bɛka no so no yɛntumi nyina ha antwe na no ngɔfom san sɛ yɛnya nhia no ne nkasa yɛn yɛ bibia yɛbɛyɛ no yɛpɛ sɛ ɛfa ne kwa so Inti yempade a yebɛyɛ a aban kan ne yebɛgyina ha ka wo bekura aban nyankasa yo ene yɛda mo ase yɛma mo hyɛden so mu nue ɛma yɛnue yɛnso yɛda mo ase pa